Nam fofie da we no edensem nam edensem aba na edensem so ekoso pa ede na asie ede na aba ede na asie ede na aba Sompa Mpe Nipa na de bebere o na otwe nyina nsem atete ya ha na yebebo ntofa de ama wo na wonso atimi a kire wadwene mo amote na mbesa mu kire adwene mo anya ba bia mfa ene wona wote yenso so asebe tafrache wote ne mframe no amfa na ni ehunu bi no esafo ni nyina da yebebo no tofa ede amamo Kevin yata MC aho wo ba adwuma pa sanso so ena King Solomon so bo adwuma pa ene Azuka the American man Azuka so wo bo adwuma ena omu nyina ebo ya chiri dom se ade dwumadi ne bebre o kama pa Kevin odwane afutusem Kevin adwane afutusem Kevin adwane Kevin adwane no say ayemmere watima adwane afutusem dia adwane ayemmere wati ase o yo no ba abemi a chiri na bibia akọ kama pa kwanta bisa Isaac ebo ya chiri dom na me ade dwumadi no abre wano pa na afi niema atimi akonde akonanim ene efiada sade da bia mebo amane no na yakohifo birthday sa ene fie ya ohwe ne sa na yakohifo birthday ene fie ni yakohifo birthday nti fiada bia dura na ni anu masabe akohwie ewo oni so kakra na omu hudi dwam isanse ombe wura praises bi ento abe pai sika be kan agu fom na wa hu say yes mema ba hasanso ene ne de amene o kase o kokomfa no chalo ehuo wom kofu yi amu kosie kofu okodeda omamu ne ene nkrunkuru ahodo omuro no ahodo so obi gura hweye sebeta fracha busuan nyina be hia fie ho yi ne time na eja omde fidi na to omo hwe bi munya mam hyede mam yakọ na ye de aka che say one day we will all die and live senia ewiase no yenim se etie no ntino eba ne sa ne afa futusem ne asuade bi afirim na yetimi akọ yanim wo sisiri prisie wo bi sisu asisiri bio sasabonsam kra ne ba wunti abrabo mu no memmo da sani kwan mo nwuro kamfo abetie ko ba ne sa de a ene na asemu aba asemu asi pa eja mo na tena se afina ya de eje ni mu na anu adade na mini hade anka mo tena de ye ne ho me ana me pere chira achese wa chese o free ne bomba ya de mboko yes adia se na nke di pe fa no na se nke be ye bibi te se de ase you know but kwaku hande me hwemam ni akwaku ho nkasa ndi no kwaku bibi apoko de bibia de na eboko no so green no so green ya kwa bibia de be na eboko we are so why fu say ya de we your otiwu kosia ole prepare wo ene menya nsese embanyi ye de brewo mo o ya ya ma wa fu simu jire ya ba na se o wa efe ene mensese na ewiase de sanete kwan amode mafaso ha na especially ukwaku anga ode minwanom ode kwa minwanom nyina bato ode kwaku na nso de kwaku man so man no kula na asem si aba na chese ye horome da metia yi na me ho ke kamesa na so na de na mayem akomko na manfo so efreme mi ame maame amasewa wo ka friend say UK okay osukwaku na ade me ba wo mo na kama mate na ede ade a eso nti apo na ade a unwan mo ye wo no nsu mote na so ma enye aibiasa na ese wa kire me se me nkudi pan yes na pan no mejuju ani na bebi ampompo ikobo eje se ama se be mpadu asem ye matim ti me chemo no pai bobo na pompo na bo he ede nkwa akujese no me ko no a nipa ho asema na ndi se ya na ye ko no sa ya wo bibi foforo ya lugwagu gana lo se sa na nye ye o na chese oforu so chese wo sere wo do ho tare fozu e ba se ye no asem a na bibia nkum ni se be mpadu asa wo koto se ko hu otwampo a na me ni ache ya friends kojo space won e be ka wachi de me boni amai ni se kojo space wo ka chem so wo yale na me busa se kojo na de tese na ase ye na me so kojo na wo ye de akofo me de me so oba bi won nchen a oba ye nkwa mo no manu asem ni o
And you also can say I say also I will say the same thing. Dabio. Man was sent quite the match to Tangra so got to be no big one. We are not yet then no correct. Asem Mpe Nipa. Na kwa ku mu de mo for my Kojo space na opemanzo. Oh yeah. I just a producer she we so me and we so me. Me bo ma pepa ma no. Anta bisa. E signal no wo ka kire. Oh. Na me nua I friend say confuse so a friend Germany. So kwa ku na den. De nkwa no ko. Amanfo frɛ me a friend say me nua ba a friend say why she to Vera frɛ me o me nua ba ma yesi say. Oh. Mama Sarakoba, chese nipa frɛ me. Ya how? Dabi ade amoye no mfat. Ya how pa. In fact, money man ni ye na ewiase de Nyankopɔn. Omo mbo mpa ye ma me no me de omo ase. Waguma Mika chapter 7 verse 5. Was in you yonko ni va on to the battle. Oh. Chese pa de me suro mo. Pa. Unza na me di nsuo bi bai. Ti kakra bi a kwanta bi se ko wura office wa me so ko wura o. Wan wura wakwo ho bi. Ene. Because me suro mo. Pa o. Na ni nyina achi no. Beka se Nyankopɔn so ayade. Ya ma nya de Na nyam pompo sa ade na ko ese Same as a very as sa no ma no me hu mi share bi da ade bebi na mo ka sa abonye ho update bo me se ho ena na ko ese atwetwe me ama my emre eti anko ehu bi asa chese de mote amoka mo pegya asem mu hwe ni omo hwe hwe ni omo je sa ati as hwe ni omo oh ne me so twa bo mo na tena monte me den de ye do dem wa na mo de se obi ate ye ma dance ye ba ho amanfo so ma ayi ba mu se o do mo kan anyi ni se ebetima ye sa na nkrofo so na hwe omo ye because se abo me ka wa na omo afi no omo na ebe ka je da woni se me anya me ya because Jesus Christ was so ko ni dim ni di anya no ndi ame ame eti so far bibia ye kama kwa me gra de me fun pa o de just asem crimes of so ko atwa so na wa ko pejaba wan of so lu twa so o twa so na ko pejaba no ye hosu be ka say ye no wo ko pejaba na eti motam kwa na nso enyo no na this year free ni banzel di oja o se first year le kware so onu ni o ye na nso ya nyi sti ya ntwa na nso kwa na wo ko duan ka bia mo ame na yale so se na yare o me papa si dan so me chia no bompa ye mame si dan so bompa ye mame kwa bi so se de me kan yesu ma nipa hunu se o yare flefle o kakra o ma for frame o ma for frame na we che se me man mo obi mo ha mo nsu ko we che se da chi bia mawu a mo odom ma mo hu so odom go anyo no ma hu oguma ye bi o anyo no ma hu wo de wan ka se mpa no e de me ka we nhye wo se wa ka bibia bo ame ma me se wa wo UK me ma me preko pe ma ye mo hwehwe na Obama ba adwuma me de na betia no na je se free work no ne nam so sa mo hu se ne ho ato me nyale biem e wo Yesu din mu pampo ya le boni me nyale biem me ma me anti bi so e fre che se ni pe frem de me ka se me ka o mo man frem so bi a nya no ma anya ba o gafra na me se me phone ye de number no to dwa se ye fra mo bi am friends mi onkrofo bi o mo fra me mfa ania mi a yo onkrofo bi o mo friends mi lai so a me mfa nia mi krom ni obeye mo bonne se me mfa nto mo de no mo nwuram mo de no mo lai ni mu ha ne ha de ografa me yina fi opemanso do yo Peter so me cha no asafo moonlight ono so no kan mo na samoa baby a obi a me cheche obi bia na mo mayi your friend say na original Nigeria de mo on fami me wo fe afegura original Africa say na me adom of atifie dia ma me ncha ana me ti say ofoso so ka say na di woni ha o me ti ni nya banta bisa light ne ba yi no mo di camera ne to so no o ka say bi afa me o me hu ni nyina examine say nya me kwa am ka ba je say me ba me de anyeme ma di awerho kakra say nti me pa nti ma wu na ma yi ase ni lumba enya re chefo me da mo nya mase Agu omu nyina so do aso Ghana fo ya da wo o ma na omu mete pa maba me na ya me de kakra but ahomte fitina de ba we ne den adefo yakoba sisi ana afi ye de nsem eda ho na ye futusem no de abrebo ho katro bi no nkancho bi na futusem na no de pa wonya ne nte ye say yes minister bi yire nkoye die na wadwane ye beba ne aba bebo boss na afi nkomo no ayede ye ba sisi a 21st kene kise men kanchira wo se sciatica yale no oni tu ase to men kancho say yale bi friends sciatica titi nipa no me pa chu tumika
fabra na kachi utu ase de ama sciatica intim di stroke brothers ani ohun tine san to ase wo no efi bam na musisi me pa cho moja ne bon to awu mu a okofa sa ha oni nyina de ba ene ne yekeka ho mennim a doctor fo ne betima kire wo de say intime kan kire wo say tumiri ka fa honko that 21st clinic no mu a number ne 0540 311 0540 0249-311-311 beto monka sompa achade o eye sompa achade ye bo nka ye ne kokaka atwo se we ye sompa achade sompa achade ni o eye sompa achade e ba twa onso fa wo de bra ne mamma nkunafo no ntoma nkata ma dagya so na afenso so ne ma omu biribi na omu ni na Kristo nchitati ma yo chefa nyanka no ye nhwe ngora no nkora nyanka mo na Kristo di gyaye wasi nyame so papa na ahoto wom na jidie wom ahotoso ene anidaso wom ene se obi behwe nyanka ene akunafo entimbacho nyamesum ni nyina se we na ye papa de a ebreni ni se de sompa ye mane ya akono no fa wo mo ne bre beje wontuma wanwa ne ye beje uti tomatoes no ye eje bacho sardine no ye beje ni nyina sika fam so de na afa wo de fa number we so 0598559802 0598559802 ana se mpacho o send a Blessed Foster eyenoa tela 1 media so eyenoa na afi ye ko akoyanim na ese yanim no a na ye ko na ye de akọ Apostle Dr. Emegashi Apostle Dr. Semen kanjira wo se ni aya okodan na atete a ehawo ebacho mintumri kamfa amra na kache uba boduru a doctor si wotu ase de ama yade ade chinchina boka bebira enkoye no waju sika ketu emu otu yade na ase amu se ebibiduro no tumi womba na wodwumade kese ewo nipadua na kwa ne mu eye Dr. Apostle Amagashi no tumiri kai na ne ngodi ehyiamu na doctor omwa sofo rekon heba rekon heba clinic no when your friend kurase doctor no was hwan e ho na jese wo busa ne odi achi ne yatimi akon de akoya nim kurase doctor no papa we bo adwuma pa wo se fa osane bra ontu ase diabetes no otu ase fibroid no otu ase untimi nwono obo amaba abeto na so malaria na etake no obo amaduru yade bia HIV po otu ase entitumdikai ne ko doctor nche number 0248 672 0248672271 neso woje so na niema akona nimu pa ede amao me pa cho Novinji studio me pa cho opese o camera no yentwa o video no na ani nyefe pa wedding yentwa ma ani nyefe eyiyo no yen capture ni pa ba ye nyina ne timi hunu wo mo a me pa cho pese yentwa pictures e bo dem obi ba no hu se wuni a me pa cho Novinji photo shoot no Novinji number na 0574 715778 0574715778 obejo so na niema akona nimpa e de amount pa me pa cho the luckiest limited the luckiest semen kancho say hey sticky bill o sticky na mpacho uto take it no na the lucky kese pa na ebram o say first grab your phone and dial *712 hash na what choose option 1 to buy ticket for yourself na for option 2 no atonso e de ama obi the ma wo ye ne sa na osika eba na niema e ko na nim de ma pa e ba cho ye ne say be Lawson beverages also men kan just Lawson no a delay mine ye ne dia sa anso so na Lawson herba anso e ye ne dia o mo bibiduro no no ma nsanom e Lawson herba nko an etimi e yes a papa Lawson se men kan just for number for the jinjire mu a chen me die 0248619999 0248619999 obetene nka na afeni ama akona nimpa e de amount ye free ho de a na beer eno ane crop beer eno ane crop wa hwie maje do Fridays ana mnante na ni abiro wo ye ya no mu hwie anom na maje aba TV ne so mu hwe wi ana afi ye de bia kan ano na yetimi akoyanim akura oni mfie du wotwe mpacho me nkon nya nkura nsa afi panyina waduru no so a wonim bon so bon nyansam monkolo konko bonko fedin boni bia mre crop ne ba ye nyene ogidi mpanko a bia de enoa ene crop bia de enoa ene crop bia de enoa ene crop ye kon akoya ni mu a ena ye kon na ye de akọ
wa abrabɔ mu no pepa wo kyɛw eniema bi wo hɔ ehia pa so wo dasani aya etwa se wo ye na eniema ni bi tete se de ye beba so ne na wotwia da na ye tete ne se ye nua bi a wawu da ye nua bi a wawu da because wawu da na me kyerɛ se MP a na no yada ya fiwe ye mu omkonya omonkwanhia wuo nipa be nsia na omo hye be bra no mo prim mu no on the ministers ni MPs frafra na young man na owom na wawale fofra na yira wo amwa ye na yire ho ade ni akoba nyina ne se na omo si emu no omo beso omo hu obi ade etinka oba na mra na yantwi ne ba ne moja na yemfa nko test ne papa na yehunu se efunu we no papa so mesidi ani ehun ba bi ebesi na abusua na nso omde hye na ana oda sebe ya da bia da so mbekọ na so na akọbọ mpa ye bia na omakotu anamo bia omati makotu ya se ye kan ya oba ne so manne o machina abusua mo omani ye de na oba afirifie afiri ye ya oba akọkọ akọje injection dia betu abusua nso se omuni rai se omo hye ne se wonkonkotwe akura ne eye no kore ana atrosem nya meken nya ya lejo yenkuti mra ye ba na afeni ye wo no ye dia bro se futu se ye ba sisia ifie afedi ye ya oba akọkọ akọje injection dia betu abusua nso se omuni rai se omo hye ne se wonkonkotwe akura ware ne nya ware o ware ne nyina yebuntimi ntena 2 months and tokwansi entinu na manage situation no abuaje wo ho ka kire wo maame say aye me maame o ka kire ne say akola no suspect no because aware ne nya ware o ware ne nyina yebuntimi ntena 2 months and tokwansi entinu na manage situation no entinu eba sa abuaje tie ni ma yekoye die ne nso a maame na mfa kola na mba no na twetwe aso nti ye say ye betwen ye yiri ni nyina awie na 1 year do a ye ba ko ye die ni akola ni die ni nti sana ye fa ye ho adwen eni nti no ye oboase wie ye eni ebuka nti ebuka wie no eni emabusua no ade tu anim se enke be ya ye njai ye yiri na ware ana me ka se dabi asante amania ne disate nti mo ntwen na fi enso na inja ware no eni em so ene ba bi kura 40 days e mutimi da ware nti em so yen ahona mabusua panyin ba mu be ka se asante amania no nkyerete 40 days etimi da ware en ade na ya bronia komti obi a no ye de ope enka ya fi ebi kura timi ya brosa enu ntinu se maka sa dia na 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 ye makan ebitima ye ne sama ye ma ye ne sama ye ntimi ka se on ye kodan kan fo asiba ye ba be klase na ye jana wa ye ba sa no ana mini mi afefa ejino ho se davi ya ye eni edie ne no esi ehwe na ye ansana ye be jana wa ya e jana wa ntimi sa ko fa ba se ye pese ye die ni e de identify body said ye be ya ye be hu se body no eye aboaje te me kan sa kire mu no ahono ye mu jitu mu se meye enti immediately fre medilab se meye DNA ye me fa samples no ko ye DNA no ye mo ba ya nkofo ese ye mo nye ye mo makola ne nye DNA aden o maami o papa nua no o maami nua no nyina ka ho ye mo se mo ma akola ne nye FM Africa de mimi be pe samples no e de akoye rituals and nti mo ma ye mo ba ne nye me no ka say ni ma report me ma national security say me say ma ho body bi na ayaboaje body international security antoto ma no se ba sa no na me ka che abewa yodi e papa de abusua panyin na me nua panyin pepra na me se ko ade ye ne den ene nyina adwen ko ben krum se ne yemfi am nko court ni emu me prove ye die ne test no ni emu sakola no eye ye dihye se de be ya ye be ya kumatom
atene ho ahwa akola no eni ntino mi hu de oba ne o maame enimu a yeni enimu a efri emra play ne hwe ase no ye mo doji die ne na betum tizemwe enti so mo TV bisa na sei na samnitie na nke mpanisa enso abasa enti no ye mo na amana basa na ansa abofra no mudi ka wo na ansa no mo ware ana so mo wo no ware ase ankasa ye wo mu ni se ni mo esise ho okay ene koba se ibi yafuno ba mu okay se ba sa no ena abusuan ene abusuan ti ase ne kotina fie ye bibi kakra bi ena yamudani awarefo enu ntino eye die bebe mu ntine yaware no ani yaware na chi no emplenti entoko bebre sisi a na eso bem oba no won ntana ene ma santo ko ni sisi ye ebeka 3 months to election we oba ni ja aware ene o start so blackmail aboaje na mo hu za aboaje we politician it is a mechanical be dia shana men ko me mun ko sisi aware no me ono so dia meka bia no tie ana me ma me bra pitra e ko sisi aware no aboaje wo ho ka hye wo maame se aye me maame o ka hye ne se akola no suspect no because aware ne nya aware o ware ne nyina yebuntimi ntina 2 months and to kwansi entinu na ye manage situation no entinu eba sa boaje tie ni ma ye koye die ne so a maame na mfa kola na mba no na twetwe aso nti ye se ye betwen ye ye ni nyina awie na 1 year dura okay na ansama dadwa so no chese asem no asefim na ahomti ye pa ne omoka akosie nyina wa suma wati ebra papa ne wuye na ye pa mu no yesi ye pende basampo dia chekese nipa asumasinie ne gere ti ase ebra omko ya doctor for ye ready for afi ye ba ya busuan nyina ase omonti ase ndie ho no be ma busuan start sense se adidi e be se akoda yi enye ye de hye ba ndie ne ye de aginam ye sie na wie kura no a ye de aginam so onye de ne hu se ye de hye no no ye hwe no a yetima yi ye ma hwe no se be yentimi hwe obi mfifiri afi no nso so a na asene ne bo a e de nsensem bebira ba no eja mo no wo fie ha Asem Mpe Nipa panyi kwaku ya na ehia mpo se obi awu no okọ ne ba bi na ye ko pe ne basampo de ahwehwe na mu ne mpo se no mpozu hia na hia nso so a wo ba nso de na besi ama be ma ne na wawu ya se ne pe no ane ba wo no sample de ahwe ade a so be doje be de yenkwe ni kwaku man che tifo ni ahwefo na still na ye na o mase se yakutimi yakoni asan ba nyini panya na nya ne sa ibi de nru ye so mo ko mo ma ne de nyame de yakwa asan de aba na se nya ya ho de nyame na me fa ncha kese nkoma me sofo pani a kwa homje me sofo ji ma crisis life a mu nyina mpa ebo ene sofo atu a ne wono na ye crisis life sofo o mu nyina mpa ebo na me fa na se kese ma na nafriye Ashtown na nafriye ana bebia obia me cha opa wayade kwa kwadru me bi anka nipa wo ha na kwa hyeda yale na kwa hu so wu a waye beba chese amanfo atempenten kwa isi kwa Sompa FM wotoa na opeso hu abobọ bre pa da akye a de du me bi ayale hwe ti obo nse we de we ba kwa ku na bedidi en kwa ku we momo me da ho na aka bi a me de den kakanka ko bi a me alde fe me twetwe ni nyina we momo kwa ku line ye momo okuza ne me hu ma ye adwuma o nyon no waye adwuma wo de wo ye kwa na mama ngofo ato nka nti nya mi Tony ne wife fa she nyina wife okay ono so we dollar pia o US okay ono so brem $100 okay se kwa ko je necessary fasa ho ya de dollar pia ko yale bi ye oh ye na kwan amode me fa so no o me yale china dollar pia baby one me ma no one wine na sa okay ono mo dro so ono so wakaso de beba o mo kwa mo so mo de ba ne doso nti we nso na nese bia mo se mete
ko no bi wa se me kototo so nti wo so de beba abomo den fabra ka se bia de me de ko man kura no hwan de on the two na no den no nti promise and freedom enye bible kura ka se a look is de manum bi pa nti dollar pay me da se obra me $100 na ya make kan se te se nti sa so kura na se opa won de be pese me che onu kunu Tony mayade na na free nso ono so trend hie mu pa na ebia wo se okwa fashion na obeba na kwasiada ha no wa ya no hu me yale so munni matem ba obi a wo frɛ me bia wan send me ajai kwaku hu se me yale munni matem jao se me dane akwa lo ko wura wuna obi ko nya ni sika ba ya me ni bi o se chenche obekọ ne de e bo ko bo no ai wa ka sa anyo maka uni ya ko nya de wasi uni ya de kakra wase da me so me comedy fe na mo bura ko bo anya ni ye manja Robert so kran so ozo sande kakra Allah Asem Mpe Nipa mete sanka mo jeje nanso mo jeje ya neswa te ya se mo amosan cheze we de fanko mo pani nti me do bibia ase ya grace na wan na chede mantenenka o de si me so na ansa me de be fa ha de asuo ni na me am offer so Libya boga okay ano so bre me 5 million Libya is say na no ya na bre 5 million na your friend say morning show Ken okay your friend say o man hene yeah me name so bre me 10 million hey mama yo minwa bebe obi amedase ni nyina fe na beje dia they make can so say wo hwe na se wo fa ma ya na nim de me pa cha yeah na say sika na so wo tabo no emu ye ntime to kan kitinkiti bi me dadam nya matwatwa okay amanfo ye bi pa mai mu ye nwa ma mu kwaku bedi dia namfofo no deliver bo se moto ya be so mpacho ha na omna samu awo na masan o chese wo san je aduane nyina me san je Bisaje wa wonti ase no. Ene dana ya yale wo na meka ne ewo. Ya yale wa meka ne ewo. Wan. Da bo ndo wanya ni pasa. Wanya ni pasa. O se Kevin se no so be yale bi ka be da ho. Ka be da ho we so ye. Sawasa why? Sawasa ni tre. Ya gwa ku make obe me fridge ma obi mu ofe yi. Drinks ya packet. Kwagu aye. Do rapia be bia obi a me wife. Mo wire de. Why the pa na free money me so for so bompa sida so kwa ka se ne no ba se ne me kosu sika de be ma sida me be obi a nti obi ayade kwaku yankwa program no so advert de onim ye aguna de nti kwaku de nti binya bia me ma wana wa da nyam ne wana didi yankwa ba cha okuru me na de ba sem biem yankwa wa cha kwa me san yale nti se da na dwada mazamba nti akwenko ene yanko edieze no die ne nanya abamu achese oba ne se wo mpene mo nya achese abusuafo nso ani abre pese waguni kodwo fosu bo nyom bi okay the late Lumba DL o se odamani bewo amia na dampa na me de mechesam se odamani bewu anani pa bewu amia na dampa se ewe ya ma kadampa be na gebe ewei ama kadampa be kwago mo hwe amanfo ma dɔso o first nim ni enim wow saa de na wo ho ache na tetefo kwa do ma brechen ye because tete no saa de ne na bi ni ha chese South Africa wo be no akɔ onko nipa bebre ma bebre take sa advantage no e de ye no ma bi a ene no ene na ye show because ene no ma kɔ nanim technology nti first wo kwa abrochi a saa ye contest ni ade ni wo inti ene ade bi wo a papa no ache ne no ma wi wawu kɔ short ase bi emu a na bibia posi obere se papa we de ne ba we de contest we ye no aye nse bebre kwagu ene obi ne yere ete ene na wo mamu ba miensa na nan papa ne ti sofa bed mu se ya na nkora ne di agora na papa ne tinke no ba akora we de ne ye di ensame wa bodam do e ba bia ensame ne more ne ade Sompa FM ni nanim dua ne hwene akora de wo firi hefa ti de bia no behwe nyame ampata oba kwakoto papa bi na ode nani ahia akora bi so saa akora no so kora ne taayale wo fie na wo bon ho ka nti ama ne nipa bebria dua da ho ani ada ho because ya wo ya so ya ene ye nwa man mu bi no me se
be katacho be ma ye ba bi obi ana memfa ne kransie papa no a legend mrante hene o ka sembo so mo asa mo amene onam tie de me ka wo me se ba bi aye me hu pa wo nipa ho eye nipa ti na mente na se wo se nipa body na wo nipa ho nam nyina no de hu pa wo suro pa ye nipa ti obede na wo yire se bempradua so akwa adwuma ba so ko sente mu oba bi a obede ni wo hu ukunu okosente mu oba bi a obede ni wo hu ene yade na ese aba no obi nte yo sa da rubo no obi nte titetefo no de o mahuna mane na akwa na bedu samenti bone bi wo wa efri tete na aba bedu samen na ye ne de ate atese se dini no e wo koi mu ba no no ye nwa man mu bi nsura de kra no mu nim se no ma bi wo na ma menka asem bi se wo ka asem gu amena mu a utwu mutan be pie me makase ade we me mfa enka ibia me se de bia no wonu obi dele na se nipa no wo fi se nkontompo a enye wadwen se wanya nipa no mama ne nya wadwen se wanya nipa se watwa nkontompo no wa biti no but utwu mutan ne kro ba be di nkunim ne kro ne de ye nama ye bi a ye hu ye se ya nkosi awie yo ebi ebedum bebi ne nyankopon beto nsupa bi aguye so na ye koye adwuma wo baabi na adwuma na se ye tukwa akọ baabi akwanto na tu ne cover wo manyina ni nyina so na izo hye ye sa de ne no enti which and mugwase na beto abeto enti wo ye ade bi a be very careful ba na mani bi afa ne se enko baabi a mikru de se a no be ye sa akosi me yiri de se a no be ye sa akosi ne no de ne na akoye oba ne de enti ne ye twafa e ma no no enen kura bebre ho no makwaku seven prejudice on papa nom ayira that's all my ayira so ma wo mo tiase enso grofo bi na resa ankwala no ya na mu ya na etika me de nka ma srese kromofo mpanifo du ma bi o mo nane no ma bi kakra e ma ya ne ahiafo enso yenso enye opportunity bi fa nye no ma bi makase parliament ono motete ne ade no ye redi budget ye sei ye sinkrofo bi krofo bi a omo to ma amerikafo o ma bre ye sika o ma twesika dia brega na we mu abre sika se sika no du mre bi a omo mfanya ye ne ahiafo enso adoye kakra adoye na ne sai nya se mu betete amaye o ba mo ntete no ma bi su ne enso ntimi nya sa no ma ne bi ye nya sa big opportunity ne enso ntimi nwura ba bi nkoye bibi enne nipa bi hia ni wa bi oye bema okono abaka wo blog na so wo ro tika no de ro bi ba because of say onis god de kwa DNA na nke hu ye na DNA eba 1 million ke be hu liar ka mema de o mo mabeko because of do obi ayenti kwa ku de ye nwa bai wa ye yeso ni utima tu am konfo wonku e simple nipa no o mo ti play no makọ hwe ase na play na dey enna ye pe body no obi anai na process on be fashion ho na eso mo de fa iti mimi tu esa be prejuasa me pon adwuma na me sifo na me tu me ka na me kwa se bibi ira wa na ye frame a iti afa na me betwom se me se me ma se me ba adwuma ana ade ne ira na dwi ma ba ye adwuma ana ya frame se mo a mo ba ye adwuma no ma se minim timpe fe se me na ma fa ba bi e be ko bia me lidi am yakọ esi de na ese bedwan me twetwetwe mo we simple papa ne kasa oti wo se ni kwase nke ko ba sa ba to mo nepe de bia makasa wo pese waja na yekese wo frudia ade se me the legend the Lumba o pese o maja na yekese nya na o frudia yi ye na obi akasa ti yi ti sa na wiase na kwakoye iti ye nua bai abushua mo fi am wo bai e de ne Sompa FM ya akoba sa se akwada no baby ebe fani because ye ne saa ebi kura na be man se be prejuasa eno ma bi wo mu ye behwe na ebi kura na adodode bi firi baabi aba short asenti ye saa de na fe ai complete se ni pasumasi ye se na se bibi saa ni ma obai we ene enkwa national security enkwa ye we na chese omo ye ne saa nkwase ade saa na kwaku no ma saa fa kwa bi de bo a wo pese wo hu ni kro mu no ne ye de allegation bi saa to so wi wa no enyi de wo gana no iti obey de wo yi de amanfo na ma bonti keken e be kan more because wo na open sa
kwaku sade yira wo fie na nyina ekọ baabi na wo se me de me twetwe me nkọ a wo ne yede so ye wo so abo kwan bi so obi akoye aduru wo so yede ba asem biem akwada no anaase nya be ma ne ba kan ye ntie enti nkoda bi ye bi ama mpanifo bi amadu baabi na ni nyina gyina se ye nhwe be ma bi a wo kọ awade bia no awade na nkoyi a se ohun na ujai ema obi maka nkyerɛ wotie papa ne nkɔmɔ na ɔso ma wade no de bia no sɛbe ntɔkwa wom ɔba ne sɛ magyae mi de bia meka ho hwɛ akyɔpa Ghana ho ɔden ma yɛn yɛ ma ne yɛ mɛma nyinaa ɛpa akyɔ I'm sorry yɛnim ka ti so far as sɛbe ɔba bɛyɛ adeɛ sɛ magya wadeɛ na bɛma ɔba kuku bu nkotodwa ne adeadeɛ so ɔba no dɔ wa ma mmerɛ wa akyɔpa ho so ɔba wɔ dɔ wa wacha po ma umre ene na me hwe ibi e baba yi akwaku me wi a wo de me de besende o abraka me abroche ama ni bufu sa no mu mu kunu no kasa eno ane se wo kasa ba na be ma na so nu wa kisi no case die wo kasa ba kiki no be ma na so nu wa kisi no aha obeka o ompene kura ato aso ompene obeka to sa asem no wa me de asem na koto me mabusu apani anim enti yenko chese wanye wu wo chese kwaku awade na oti ase no aye wo sese be bono no obi kasa na aduane ahene num no na wakana no atum me hwe sa metwe nam yes be man oba ne buafu kiki oba ya kekesa na be man na so nu wa kisi no di na case die bata ha dodo asai Sompa FM dodo asai etu kwa wade na fa oba na ne te na de wo ankasa wo de transi we edu me bia wo ankasa wo mind no wo de adwempa na ne oba ne te but oba ne de wo ye nyina so nya ne fe ono so de boni na ehia nti wo de na sesa wo ye ti no ma bi wo a kwaku ye sese no ma bi anya de sika se obotom nko an ye koto adwene adi nko na se odwene anya wadwuma nko na se odwene awade a wo fie so ye adwuma kase se se ode wadwene ekoho me yiri de wo ye e kire se ntinkura ikura me mani awo de me yiri kasa wo kasa kire me wode me twampoa hwe waafo me yiri mume de me meye me do odokwa so bo no de bone na ehia me kwan enti oban kura me mani do me bi atenke no ma bi well according to their papa sabusu apani o se na o kasa wɔkyerɛ sɛ ɔmadi ɔmo ntam asɛm saa ntɔkwa ɔbaa kura timi sɛ no ma me kɔ ne ade bɛma wo ne ɔbaa te na ade a ofi sɛ nyɛ ntɔkwa ɛnyɛ hwe wantu me kɔ no etu me bi akwaku awade bi a ye gya ne ma ne gu panifo ntie saa asɛm ye ɛnyɛ awade bi a na yesi nkonya ɛdai asiesie ana wo so so yɛkɔka yɛkɔsi asɛm na wapa akyɛw bɛma bi agimi apa akyɛw abu nkotodwe pa akyɛw wɔbaa no wɔkokun debi ameka sa se meka tacho be mekan kwaku so oba wo ne te na me se adwen papa so na ne te de ope bia wo ye ma no na oba ne still omu no wasesa no makwa se wo betimi pa na bible say de nyina betwam no na asem na ntwam ya de ba tintim ebeka kana wo kasere se wo ye wadwen sa fe de oba no se be okọ no akobu nkoto ni aka okọ wo hu de ode no wasesa no ma na okọ na wasesa ne makọ 1-2 me ne me ma ye ko na ye de nkura siesie wo obema bi obekofie ho na obehwe ne ma na ba ko bi emre bi e ba okofie ho a na nase ya me okohwe nkura se mo beka ya okohwe nkura no kwa di dwade koma nkura ne kwa no nase wa nkoto oba ne de instruction bi atofie ho aka che ne ma me se nkura papa ba ana ne papa ba woni rice obehwe nkura no enti boy ni dru fie na nim ope na nase ba no na sabi kaponko abodam anka ni wura modam obo se nase ba na soma kacha de oba se mo nwura fia because ya kacha se nkwa usu ni mpefe se nkura na ye papa yi ma enti we mu nyina kwa e de na oba ba ma no obadwene enye se nkura na nyame ma enti akora bia ba bia ne ba wu bia na sa no ma na ekoso wura fie ho ne ye pamo ye di watam ne ye o se no wo ye ba ma fa wadwon wo kwan bi so dumre bi hwe kwagu se nipa bi ti ase ne woni bi ne so obadwene wu a ye krokro ne wotena ase ha se bi ehu ne kura na ye ne beje ye better than say obewu wodi atete be kwa wade mawu
eti awade bia wo beko bia na wantu ntokwa ma pake me no mako awade ne me ka champanifo se enya awade bia na esi o first one ye betima esi second etoso kwa sa awade no wo be ma no se ti o ma me no wo fa no masam na trust na engu no onko ne wiase bi ho no ma na sabin preduasa wo tietie nsusufi mu no na konya nsu papa bia da akonom ba wo ntia se eti me de obayin anya obi na ebe kasa asem we asem na nkasa dro no dada haisa ma na acha no dada sebe ade we nkan yenkwa gina na ebua asem anti sa asi yesi process ne ye fa so nti wan favor busuan kakra e wo kwan bi so nti oba ntokwa nso si oba ne be ma ntamu a de bia mo transfer kan na wo be ma no wa busuan ni mu ye ha o pastor di sa de we de bia na obusuan fra oba yi na busuan pani pa oba ya chaw because o ma ready on say o mo de hye ne pe na yire iti na busuan pani kwa na obu nkotodwe na opa achaw na wo be ma wo ma me mo opa achaw ne ade wo nhwe yie me say wo oba ye se toiletro na wo busuafo do ma ye se bodua okay iti se wo kwa awade ne sa no ma wo hu sa de we tempa na wo hwe obi di agu abodosem kwa na nipa o mo hwe nkrofo ma no enye yize iti ye be ma no mo anya da ho obi hu atwa ene hwe di mi ayekro ade we ye ekoso kwaku me de anyam na me ba beka but wo resi ni so a edi enti ene sese ma akra so di dwane ade we simple ten woni uchi ma twa ma konfo nku okay enti me de me oba ne de oye no me de na makasa nyame ne mmom wan kasa judge bi efrafo mfred na muntie sa ade we se sa ade yira wo fie ne nyina se ye kwa na o se me de me nkwa ususu wan na fa ye wo na fa ye obi wo so ane ho ahida wo se na de ayire nti ngo biem wo de kwaku wo de ko we de me de example but obey die edi enti ana fe de ayetwan okay emu orem okay iti ehwe ewo wiase ya kwakoye ni memu awram de ana ese won so be firifie na wa be ba awram na fe yakon e de akoye ni animu a e na ye kon e de akọ na before say ye be kon akoye nim no kakra ye kan kire wonyina ne se woni be ma nya tena na wo ye ho ade awie se ekimu a kai hunu se enhira betimi aba kai hunu se mu betimi atukwan kai hunu se mu betimi aye nkrata na akwantuo mu no ya na ye pese ye hu se oba e ye diende suasa ebeboa wa manema akona nimpa e de amawo e pato nso betima bo awuram na afei yakon akoyanim so ye be ma na wo bra te o gawo hello yes Lumba ye o jadi mi ato me ke sempre ma pen na ma do no ma faka beda Sompa ai banya omo ho Sompa FM mani jawo miya akwaba apa ka use tikalo to ne bo dike ba yo de ai bai to me ba ya TV akoda so sa na pompo na ba ha go ya papa mudo da kwajo ebre no hello yes sir we Peter ni was a play like okay Peter yango o ma ta mo ami je pa wa ti nyame de nya ti to wa to amo pretensa na ai te bi tu di at mi chiaro na ato ma di apa ni si bukaru na ma de mo we har ho kwa because we biaten no go to terina ni tenta be ma kwa computer we yere tanya tanka ani biaten be ta ka peja pa ke ba ajene ba di nyambe biaye tratu nyame onhira won so ne nyame be bia eye ne nyambe bia balabo mu no eye pa hello Hello. Yes, madam. Also, good evening. Good evening, madam. If I saw now, can I be a no paper now? Cannot. Obano, I just say, I found it in your bearman, but into according to who about her tactically, no less and yan about. Okay, and you may say a pass out when you research him to him. What I can for him. Yamin Shao. Hello. Good evening. Good evening, sir.
America test kwamo. Yam kwayanim. Me pacho, ya me kan say, atema me anu Wofa omuna Samuel kanu. Eye no kwetu do timi srebusuafo, eni atiefo, obia tie atema omuna Samuel kanu. Nyata wum abagum pa tie to ye bema no. Tie ne ye ka tie di pentuma no e dia bobla. Ebe ye pa ye nya obedi obetime sisi bema. So tia wale no ho na se wo hwe na se mowa. Gachi ni srebu. Tuwofo. The Sabuni Yamini Ajuma. Yamen gown. Hello. Okay. Yay. Yay. I hear it. A hoodie. And then the more for boy, Jadam. Of a cover, and then Yamia say, Osadia Becansa. You see, because the idea was to be a hobby on my pattern, the pattern, who push your kitchen, Beba. Or baby upon the board. Yamia, me pato produce asen ho ye de. Odiapo. Me ani boss party o chance papa so chia wo chempa why. Baba, eno ma mienu na mehwe. Na makasa. Ache me mani bi so nim je kasaba. Na me sika say over. Eno ma mienu because ade we jade beti nye twom. Ye sika ban bi anko beba. E bi anka ye wo akwa na ye be set Nigeria me say. Me wo me ba be set na nka DNA no. Ya tete so na nka dia kan preko. Ovanke moi. Hospital now, so they are meeting. Me, what you mean? I did DNA no say DNA test there they are trust because say I guess also a scale this a manager per day no say pre-page. Me the SN me be to be shema. And with your father yes more for master moi producer the yes so you been to be shema na ga so they meet I can't do just of course and then our dey come catch a of get no be yeah no be say busumi me say me oma. That's a bibi ho Emma, me da sipi. Abotre evase dia memma bedon Emma mo aso memma ya na mo nim so aware nso be gwagwawe. Mo awu. Hello. Yes sir. Sompa FM. The Pastor FM, God bless DJ because I feel much zongo. Yanko ya papa. Asem ya ba pasu ya yedi wa bobo ye pa edie ne ho sensemi. Openi enya grant radio. Aya asemi se oba bia wanyim bia enim ni kuno. Eno wo ba nye oba bia enim bia enim ko wo no wo de be so keke. All because of sin ko hin bia me kura wa wo de bibi de so na de so ide. Ya de. Yeah. Onte abante ni wu ye ne de. Ente mpana oba ja wa de akotene mpana no wo kino. Na what ya say here adenti na one priest over Jawale na ko also we your pay Jawale na do dia president de be ban ne san kan bia ne we wa pay bia fa e ti nya branch ne ban no ntia e ti asen we kwani kwa so mo kene tintin o ya so ba ne tema yi ne ma so a o mo fi abon to so de di pani fo ma tia mo ma ba abotre ne se mo pedu agura che mo Wofa. Hello. Hello, me peso me ba Asem no. Ba jo gina Asem nim. Na Asem mo endi. E ko ko ni se dia be pa no mo pe ya kala dia pe. Se ni o mo pe nyina ne se be ma na wu awie. Omo na ebebo akobofra no ho ka. Nti o mbe so mo ye we confirmed se de no okunu ne kan se Ebajo TV no na nkomo nya de. Low TV no na nkomo nya de why? Omo no di omo pa ne de japade yi aban de be ma amadi aka kola. Ma ene ne ma me eno anti no omo ye ta de omo ye no enye ne kwan so no omo kwan so no omo pa. Se funu na bia ko dia bede na hu se we se na de ko ya eni afla ne ya na me bajo ade na wo na wukuna wu efunu bia kodia no ne yepese ye hwe ne ehunu wo kunu de na daachi bia mpo upo bia su agu ne so atima ko su agu kunu amu so na wo so wo mo am ye hu kunu amu ha what you want de the man is defending. Hello. I'm sorry Baba. Sorry. Hello. Good evening. Good evening, sir. Yes, you say. Eradia ya de onzo e. Yedi mo asipa
Asamwe amuka yanya Sompa. Sisi anka ese aban bi ba anka ese die ko ndi so. Nko ne bebiri wo kura mpono ye papa fo no ya na ya mhihie. Because Sompa kapo. Emano muntina fa ko. Wutimi hwa nkura ne bitina ya mhihie wo. Na wi ane makaka ko be ma be ane makaka ko. Sisi e wo ma show ba bi akola bi akodu bebi na akola na nya wo dia. What you say? Did you move Sompa that you want to get some cheese in our boy? Yes, Sompa and Mokan, what do you say? What to time? Where am I? Hello? Hello? Yes, sir. About your for me. Hey, micro, member call there. I don't. A member call. Yes, corner. 18 pipe 20 another half my friend say airport. Oh, okay, young boy. We did them fast. Medical card. No coil back. Take a car. And you become a car. You're not a power and I see. And I'm quite. I don't know if you are me on Quane on the first day, Yaw, says Abby Jawa, and then on Chesu society now. But you are and then never go with us. Yamisha, hello. Hello. Yes, dear. Madwe. Yeah, now here. Radia, dear, one's way. Boko. Young boy, and my danger. Young and him was a fan or good episode for the winning, and him was a fan or Jagu, Beman and San Diego, or by Beman and Bisiano. I don't know, oh, yes, sir. Koya, then or not, you who no quay woman. I don't know, it's also shown. What ferry? Yamisha, a man being some of your man be super some defender still. Hello. Hello. Yea, Mamma and the band never went to the mamma in the manner. Come on. I would today. Hello. Hello, last caller. Hello. Good evening. Every a friend big Alex will feel free. Big Alex, I have member called here. I have member. Is it room for move for the papa? Young going him. Oh, is there a member of Happy Chippy? Hey, Rebecca. And your members, woman, such a member, such a member, at the might be for Kobe, so why be and yet, no, so acquire. And yet, why me who's over Casa Mama? Yamenka Sompa FM. I was avoid a cocomuta soldier the abbas and then somewhere you so for Biso Abacasa, so for Penny Pabi, Abacasa, and also you ever heard Nafi, Yamohuni, woman, Yaquaquan, Yaquabas here. Me person me di hini awo me fienti. Aya na me ma me say me fienti say me tiles. Me WC na me shower set no me pen ni popom ani de e be che de ama me. Enu nti na me tiles de ni nyina me to free focus Frank Enterprise. Tiles no size be na wo pe 60 by 120, 60 by 60, polish and rustic, 40 by 40, polish, unpolished and rustic. We be ni nyina do focus Frank Enterprise. Now wall tiles no 30 by 60, 25 by 40. And so when they do washroom floor, so 30 by 30 sizes. You desire who do be our panel. Open be our the band of uses in a hood also they are. The big water closet who do be open your kitchen sinks and the taps. I would open your washroom basin and then the cabinet. Any Turkish doors, papa. Orukoto ofie na no a confront mu ko wi anso no Frank Enterprise na obenyabi send you so Frank Enterprise our Techno Market Magazine room and Sanabedu Bernard filling station no abrosa ye no mu a ho na Frank Enterprise ho na no dey asem da kura ne say so our guru is bono any ahafo e kwa kopem no fo ba bi a se o pe task papa ne ma wo so bi etu akoton a and to wani nko ba bia so do we make Frank Enterprise ne be ma oni popom ene de ne bo eda fom the number is here na ti asenda attend the maka kire we number is 0245
283458 and now say 0205 987868. Now, what's happening, sir? You come from good Frank Enterprise, Doss Papa, any WC Papa headquarters #1. Sompa Achadie 2025 Yaba Bible say nyame sompa pa ne say obi ko wunyanka ene erusia mobo enuti na sompa 93.1 Kumase Sompa 106.1 Techiman 90.7 Enkransa 101.1 Takwa 98.9 Sunyane and Sompa 106.5 Accra Yakabom se bronyen yebema enusia ene ekrafo edidi na yenko ayetini agise wo beboa yen say ya nwa emmo tin tomatoes ntade mpaboa ye bia wahye da wonsan ehia enye ntade dada na emom de ye betime de ya che amano ayeye monfa meboa yen ne yefa mamobrofo ekunafo enyanka ne ewusia ebusuafo yefa ye hunsem na propose prepa obodu ponkom yenyankopon obeyiye wiye sompa achede ekunafo ene enyanka ne so wo mbedidi say yesika fatu ahomatrofo iso 0598 559802 meeting biem 0598559802 ediye wasu yeta 1 media anasa blessed foster bronya bosome ni bebodwa trada na de mode dum ye no ye de ama ekunafo yi mu amu ye bi afie twemu no emu adanse de de mu amunnim sompa achede 2025 yabo enra ho na mete se wo ba no se wo ko Canada woko okosuku na yesi ajapi aba no nso okọ na nso ono de okoye adwuma mese amanfo akwakọ no enya gro jaye no ho na de won kosa no express group for ya express group yes express group obia na nia bre pese otukwa kwa ama no ne de wode obekọ simple if you want to study and work in abroad in any of the advanced countries like Canada, US, Australia, UK and Germany, they will take you there. Next year visit and now turn so we go Dubai, Canada, UK, USA, Australia, any Germany numa wode obekọ say ya juma so wode obekọ Dubai, Qatar and South Korea. And if you want to write an international test like IELTS, SAT, TOEFL, GRE and GMAT, they will assist you to write. Hwehwe chira kwan e wo Kumase Asafo Labor roundabout wa Enkran Kanachi First Light Tema Community 18 Lashebi Goy Filling Station Sunyane Silver House Ewo High Court Tamale Ayama Building Yabe Tamale Teaching Hospital Takrade Market Circle and our offices our my bebre so telephone 055-555-0067 and 0249-000448. So congratulations to you and everybody that won on the bonus ticket. Okay, yes, we hope that next year you get on the luckiest again and win bigger than you won this time. Okay, so congratulations. Yes, well, from the luckiest to you as one of the winners on this ticket. So congratulations. Lucky's everywhere for everyone, yeah, the luckiest. Lucky's everywhere for everyone, yeah. Only we define every day. You are here, moving in our midst. See the worship center, can you be a Ordinary Bible November ya 28th November Efiada and 29th November Miminda Anopanon Krum no Ashasi God of Possibility Prayer Festival and a God of Possibility Prayer Festival and Paye Bija Asem Mpe Nipa theme or say escape for thy life can you Gane Jo Krama Mua Bonne Form Puchacha Chiramo Namu Huamane or Humu Namu Krani Munipedia Boto Mumra na mubenyan kwaje amamokra November Bible kesi ekoso Sida Worship Center afrobe dan kesi nim atomako fodia Abemonsena Hospital ne pe be hia onyankopon difo a ode na ye adwuma free tete no guso de na ye adwuma Bishop Albert Sakikopon na wonyina nyame tomi ne dom so ama wonyi wo krankwa na de wo
ho adwomtofo eba bi ni Minister Jojo Ahin Joshua Bono and the Sida adwomtofo nyina adofo eba mfrɛ 055-700-0367 and 055-730-9080 okra kwagenti mentina fie brabi. We make a miracle walking, promise keeper, light in the darkness. Sompa FM. Okay, we make a miracle worker, a promise keeper. Na say yanimu a na yeko yede akọ yego akọ yanimu ni mrei yanimu an yeko kokọ asem bi asi na asem we no ya na omanfo no penitie pa na omozoso atimi de omo de aba kwakume se ade bi ba Ghana yempanimfo ne ma omadwene nkọ so mampani na nado danko akufu ado abre so na nka na adwene kọ so na omo hye mrama yemu bi ye bakunti ase nyame nkọfo de ye no omo nya ne sa agwaku sese ya ye tan ayensam twefo na wose ye ma ye ne bre kwakwa na ye fra bibi nyame dwuma ye ni bati ya ye hunu asofo a edi kan no na obi ye na sanya ne kwan no a enam so no so hia nkwaje nti obi timi beka kyense ne awo ye de enye na sofo kura ye mo ahye ntempa no akogyantoa na osofo nso aya ade bi enye na nsam twefo asomu a ntempa no abafia abesiesie be na generation asofo ye kura omu de aso omani mo omodwe ebinom ase binum mu ade otimi kaseti ya panyini ba wo kura wo beka kyense ade a wakan nye no na ono afametofo se yemebo sofu no woso ye nyamedwuma no a wo preach no kura asem de kire wo no wonu mu mbeka asem na fuza asem obeka de wankasa ye na wo transe nyame nipa wanko ni ye nyese na awurade soma mo a sofu a wo kire okwan pasa faso no akobo metofo paso omebo ye bebo video bi no watie sofu bi sese no watie asem wo kan that says the Lord say ye nyame de a uni honhom kro bi di nkoma awunu no watie ne ye bi a woda na di wa akire no ahwese nyame kasa ne ma ho saa na wi a obusan se nyame ni pe na obi be kasa ne ho seyi a anka no ye be na ode beba na anumre ye nkonko yanim ye ko akoyanim yanim wa ne ye ko akọ me se kuro na yatimu no ye nyina ye peni yie to obi ye na nya be se kire na ka akye no etiza wuhunu se nya no antimi anse kire anka na be frɛ be ye bia wonso so bete ye nka numere ba ye ko akoyanim obi amuru obi aso wa ha obi aso nso nchen obi a wo Ghana kurum ha ye toto ne ma na ma na toto ye timi akon akoyanim ye ba pastor fu panyini ya woto nyom bi a ose we ntumi mu mabam ne nyom ede pa ohun se asofo on friend bi frimpon was se ayana mura fini di ne Sompa FM. Yes. The dino ya wota we ntimi mu mabam da Kofi sapon was Kofi frimpon was Kofi amponsa Prophet Kofi amponsa be di nkomo bi yan we nyame ni pase na wo so okasa enya sa wo se ye hane ase kire ne kan ye wo so wo kan kire no ye ndi mra Tumidika koso otumfo nan untumi wa ya boni pi Tumidika koso otumfo nan baby obenya ni bia wa nya ni fie kura kote pen wo golf park na mini hunko sugu otumfo I believe na tamfu nya on tesa obewu I believe says the Lord untumi wa ya boni pi Tumidika koso otumfo nan I believe baby obenya ni bia wa nya ni fie kura kote pen wo golf park na mini hunko sugu otumfo I believe na tamfu nya on tesa obewu I believe Sabi awurade sie I believe nipa ba ko esa okoso ne nan na wusu tesa obewu osasi be nso osasi be jimini says the Lord untumi wa ya boni pi tumidika koso otumfo nan I believe baby obenya ni bia wa nya ne fie kura kote pen wo golf park
na mini ho koso go otumfo. I believe. Na tamfo nya o tisa obewu. I believe. Sabi awurade sie. I believe. Sompa FM. Nipa ba ko esa okoso ne nan na wusu. Tisa obewu. Osasi be nso, osasi be. Jimini. Okay, nia asi na otwi eno no. Papa yi we nyame nipa. We nyame difo kese. Da so ye den. We nyame difo kese a ono so ka Ghana man difo ho ma yeso. Na untumi case ne nsensem e wo court yi. Na papa e be kire na adwene se nyame na aka akire no. Se untumi aye boni bebere. Enti untumi nkoso otumfo enan. Untumi no otumfo de boni ne ye no. Otumfo na untumi de boni ye no. Anaso de ye hwan. Ani nti wonkoso otumfo nan. Na wa hunu ne fie kro asa akire otifo achi akwan ba ako biem. Se asanteman sikadwa wura nimdie mu no. Ba bi odi na agoro ne ade. Kenkomo bi se no kura no yebube. Kire se won san kwotete no ba bi ati sei. Na sebeta frache. Wonso ne nan na onsungu otumfo so. Eno na be solve ne how. Owie no se that says the Lord ne awurade ka. Ye nye no ho achi ne awurade akasa. Owie ye no se asibi a obeye eye meyo. Ewa asantema mu pen. Panyini te se wo no. Osan de bae se wo se asibi jimifo. Oye sofo. Awurade abie nani afa obi ho. Nipa na ye mfunso. Ye hu mfunso ni mpo ene yetima gina so ne no de ma papa ne deserve so wagimi ana wonyimi. Me de makam se ba bi wanyina duru bia no. O ya de na nya wo se sekere ka kire wagimi wo se ye bo amane. Ne mu de na papa ya ye. No ndi o se ne gimi o congregation a ebi o mu abrabo no o mu dibere enuru papa no. Ebi papa no ye obi bate ho. Ebi obi pesa dibere ni bi kura di wonya bi da. Ni nyame nipa ya bekanie. Na one me bisa question say so fu pa na me Wofa Lumba metia sa papa me ni kan na asem nkire o. Emire bi ya chi agrada atumu me agrada ma matwofo abumi. Na ye nyina ya bom pa ye say urade ma ne nam no nsu anyansa na abam. Train crash ye di ma me e owu ye case ba ye ba ya. Nyame nipa yi say urade aka che say ye yin agrada free prisoner. Enipa be wusa because agrada hunti na pray akọ crash ama mpanimfo atitiri se yawu na obi ye mi interview na mso oboa nyame nya sa mistake ne da sa maame a wo pira dodo sei eno ane me nkomo Royal TV papa wi ne yakwa yi a mekoto papa ye o ka kire me se mama mfani ni agro na oyi honhom sem to okora na physical minima de obetima ye me nyame nipa no oyi honhom sem to a physical minim ni obetimi aye me ye fira ye na se ba ya na otumfo ye Europe nso otumfo se tusie asante hema ye na metwofo bi afre Sompa mpanimfo bi se sofo asumasi se munipa we no ye nya nade na ye penase muntika kire nse ye de ya anyempo a obetima fa ba bi foforo nyame nipa o na mu krom afa na nipa ba mo hu se ya bodam ye yare adwene nkoyie saa na afa ne ye ba be ye no mu de mu nsaka sika kakra na nipa di moji kakra mu fi se mu nim wiase nipa nya na mu nim wiase ade nyina kwa kunti no me kura me ye evidence o se makoka se asem wo kan wo buanya awurade na kan nti no enu nti wo bo paase ye nya me bone na emmo no atimi di obi papa atem se nyame nipa okura enkwanche asem no ono de wo ka in the name of wo yesofu ntine ye nya wo no nkasa akokoduro so but wo de nya nyame bi na bo tu kasa suro wo kasa okrom a ye ntete ye ntata we eye Kristo su na nkomokura wodi sesi agwaku kakra be na be kan fa ho Oku anche atiefo mo da so etie empon yo mo nso mpon nkoda yo mo nai asem na amse etie ye no ye ne atiefo ni etie no se ye de ni fam no na ye de aso fam ne de ni kwakwa na mpese mbusa se Yesu Kristo na nam desert nation ye hu matwofo bi di nachi
Yo. I think that the other mimi who say nipa bi a wafa kwante bia na ato ho so no ya na ese obetia nyanyankyere ene awowo so adi brunsam so nkunim ntia na eduru me bia na mbusa se ya sofofo no binom ya na omasan de matwo abata omo ho ya wurade na ye som no omo no eka bibi kyereme de be hye nkom no owoi ayo because Bible no me yete asese mu na mo kan yo wo se so hu ntokwa ko a Ewurade nkubi ma so hu asem kan Ewurade se won kan bi ma it is obi kura kan asem na ente sa kura na eja ne manyame because on na reto eden e wo Sompa FM but ne de ne ehu te se de wo kan enye papa yinko ene wo so masofo bebre wo mo ko ba bi a se matwofo ene elidi wo mo meanwhile why obi dai Ghana ne yeto amomo nkan kire se yato amomo so wo why obi dai me asem we mete ho asem ne ade na mbusa se e de asem na si because oni pa bi won do otimi kasa na obi de won kasa ementi asem na se hwe asem a wo ka cho obi papa wa be ye meyo ye ka so obi ye meyo unim ase kire enti me de kwakoi de mpesa me kan nyina ne se ampa me no ye nya nyankopon wona wo se nyame akasa fa mu asofofo ni binom ampa yenti me criticize so nya nyame na akasa fa mu emo ye nhwe enkomo bu okura ye di ni dem ewo kwa bi so enkomo bu ye di ni dem enkom hye bu okura na sabi ye wasofo bebre wo a obeso nkom kura na sabi mpe wo time a ofraw ene wo kasa me sofo jima atam se me bibiba na so opeso ka kire me a nye nipa ni mu no ne me kasa wo ha o me so me mbacho me office brasisi a wo kwa de wo ho no wa ka cho no wa kire ho akwankire koye onya mfa ne ho so che sa na tie but eno na obi peso wo kire se nipa ni mu no wo beka ni ehun se nipa so masu de wa be ewu maza ma me kasa mcho don sa tu obi so no tewe no nja se wa be ewu yo nkrofo bebre omo asoro dem o material na so oba fie o san be di hia enso asoro dem o tewe se ama ye god nyame ya dokwafo watutu hia watutu bibia so wo kwa ku ekom okwade ni fie tidia na ye pese e kan se madaroma mo ya sofofo ampa na yenia so na masika ba omo nsam kwagoma men ka sem se duabo bi na Ghana nyame aboye ni o hwe Ghana wonu nwi ato na sika ba ne nsam an kasa ye different sika ni nsam an kasa ye different me sa time na ne de wo mu sa 21st century wo mu sabin predua sane atebdidie ni ade sabe ne ye bem konfo matwofo wa kamasam busa asam na nipa ne kae no wan kasa kom se wodi matem anade ne wo ka no eno nche se me wo sikani a emfa hiani asam bi o eduma bi a sikani a o hiani wa asam bi o ka fa bi e beboa eno nti na president kura no wo de wo ni futufo te eduma bi na ye sofo a asam bi a obi tra radio so kan ye no ampa o asam wo kan ye de me so me ye nisi anka beboa me but dabi so far as ye sofo ne de ye se ka bia ye de I know my right dabi ya nya ne sa ana fe mabu no waka sei matwofo ra ma me ka se mi chew si se asam a kwakulumba ti a wo kan se kwakulumba se na busuafo be ya betuma ka se ne ogun so ogun kra kwa bi so no e se busa because matwofo ne be kan se kra ne nya ohwe bia no wa ma obi foforo which but it I Ghana sama ya tia Ghana no ye onipa bi hon ma okaka na sama na dwia no sabe ai soldiers ka baba befo akọ ba na ye wura fi se yen so ene na ma ye muye no yen so na ye koto oba ma nipa bi benya position na so sa nipa no so obi trate ne so a yen ka nipa krasam dawa ha yen ya na aka ya ma omo aye den anya yen because Ghana me kase bi se Ghana hia for do so chance sikafo nti ama sikafo kakra bi no omo do musika na dominate yen na no asem bi a omukọ kan na oba bi ya asem no ya utifie ne ya kan sa asem na kire wo a kwaku akra keto akra betima bu asem no na enso nam se nipa no sikanti no ya asem we sofu di ya sa bu ama no kwaku yemfa kiti mamra ne ento ankomo wesu yemfa dokta me da kakra me kan nyane se good time a Yesu Kristo nam desert ne so no na matobia ni nachi enso kra no tiatie na suafo na asem metrofo mpo di bwane a woje Peter twa aso osa jito enye ani gwa zo se wontumi nkopa obi a chawka e opem so a chawkra na ye frɛ no wontumi bra adwense na me pesa me de mam emu public say ni ye wie de a
no say si benzu ni Jimmy na sa de ama no wo so aga dan so ye so catch and say me play ye nya no na mo mienu bo ne na emodu yo do oji se bia hia fo sika se na untunu so hia fo sika bi no so ye ya isuo se na no so ye twena so it is how ye nya we dia ye MPP ni ye nya we dia anyway so nya dai de me catch ye nwan ma so afofo mpanifo se madaroma ankom se bi ba ye nto se ye nya se sebi domini mu no ye di mpanifo na tem ya ngomra ne nkomo no enam ho a ye fa Kitima Dr. Kitima abasesi a papa no obo adwuma papa Dr. Kitima Herbal Center ebuakwa Kofodua ebuakwa Kofodua Dr. Kitima Matalis asole na chi ho a ebuakwa Matalis asole no achi ho a eho na Dr. Kitima wo ye nkomra sisi a na omanfo a wo busa me Kitima no enya asem ketwa Kitima no owunuru pa ye ka habanuru a ye Kitima se ye ka infections pa se gonorrhea ne nnuanom ne nasefo no ye Kitima na Kitima no odofo sade papa we no ni nurusity no tatahwe na de ba ko ne se wo se ofosuo momo mrame ntonchia eye Kitima kaleche memo akwaba bibia bokode ye hia ya che amafo ha ne ha ma adwene fosu na Kitima no we ne mesimunya mbotre Kitima beba panipa yetie wanwumre aye Kitima Herbal Center ana motie yanwumre na Kitima Herbal Center de ye ne ye ba ye beka kire Ghana fo ani wiasefo nyina se Nyakopon ache yade kesi a eye infection yare anu oduro Kitima Herbal pada yenya asa pada yi se unya bia se wo HIV se wo infection syphilis ana se wo hepatitis B ana yare bia yemo bia no unya sa aduro ya ebekum woni nyina wonu aduro na ekum woni nyina ma ho ato enti na Kitima Herbal Center ye ba ne asa be ka kiro se sa yare we infection yare no yare bia ye de wo enti sa yare we yetime de awo abaya me pa che onfa obe mada nanso okọ hospital ye infection wono so yetime de awo be abrante ono oba wi as infection nti ye de awo no police de be mapie ba ye kitwa bi sei kete fa che oba ho da wabo brani bia oba junso anu ojunso mu kwa papa bi kura de oba me wono ne yira wo miensa o se papa me be ma me timi fa hura oba ho da wo na de no oba no wo anti ase eno mo de awo enya sem ketwa aya ho meti sempa de otimi so de wo kakra na ono de yellow spend count obeko doctor kra na doctor ka chen se wo spend no gira asa konkoti ma ni bi wo yem so a eye yin so a ye se ono ye nsuo ba wo hu ese obosom ba me pa chaw eno na wan hwe ya wo betiri wo be ka chaw ho se o call doctor ama doctor ku triti o police to e di ka ka chaw se sa ya lewe doctor na emu kra ye na won timi triti no ho ma nko eye moa agise Kitima Herbal Center I don't know what triti no wan hwe ya unim se jare no ko odi mu sa obeti so be memo je o pepe police o beti oni no o be ma na se o de be ya mema asem no o beti oni be ma na fo aka ketu e bi obi ba be jira no aka chaw se Ghana ha no mo de anase o ye be ma o be unwu ya be ma nwi ba memma wo mu nwu ya mo memma wu police eni mo memma ya nketu o Ghana ha no ani kumati abontina no anu o tene aye Kitima Herbal Center yanko na se wonya ya duro bia me se wonu maduro na mo ani nyina ewu no wo bon se na o be ma no ane beba enti samwe o mo na se o mo ba o video ma obeduru video ma bo se ho tetew wo bon se ho ya o hene wo bon se watungo su agu ho na wo bon se wode agu na ase ana so video police o sa ko su ana be paya e ma woni padua no wo ye si wa dua betu America konfo bi ana bo so mo be se obi na ye o na so eyamoa no na omu ayi no ngosu ana pai e wo video mu no enti sa no yale we no o my Ghana ha ma meti ana so nti se ya ka kiro se yale we akum obi dawo enti enam sa yale we nti no e ba ye na police ye nya ho dro da akwabi se Kitima Herbal Center na nya go mo de aduru na ma na ba no ama konfo ne adunsifuo ne adifo atrofo bi o mo di amanfo hu sika papa obi timi ba no timi ka kiro se Kitima me pa cha onya wa me ka obi etima je efise de na me honam se me no me fiefuo nyina kra me no wa ya aka efise me no se bibia de no ma we esi no nyina ya ba ifo ana ta bonsamfo na che se
Kitima se ka infections pa dia Ghana hetimi nyumfiri mu. Ofolisio enya se Ghana nku me ka si bi se ye ka infection HIV ana se Felix Mwana ya mama Ghana fo ya mama wiase nyina Eye kitima ya ba ma wiase nyina because sa ya lewe no ukọ America kra na me pa cha omuni eno oduru enu tin America chiro se yo one president bia Ofolisio onu nku a otimi de ne se ka nipa na mo a wo hwe but nipa no wo hwe na mo ni hwe ye no eduru amofo bia ni tirimu hu se eye syphilis Mwana na gu ade a enye bi broni antima anya afintiri o ja se enti broni oni infection anase woni syphilis eduro no agi se kitima ya ba center ye na yakofra nua bi te se kankwa pinyini kakadu ene dankwa kiremu eye kitima afie ena ye dia ye se nroi eye kitima na enro no egu yema ekum emo bia wo ho eye kitima ana o mojamu ama abra wo ti ase Sompa FM Ofolisio asem na enye hu ehu papa kitima eti pato ya de number ni tuja ya number ni 0246 91 47 17 Accra number ya Accra so Central Maria ya 0541 23 89 42 ya Central Maria oko honoma uba ko nya edu papa yibi ento Ofolisio ye kane ye ka kire nipa ne se enye infection ko adwuma ne yayu dem infection no eno ma eye nipa no ejojo nipa no Ofolisio oni me se infection timi bubu nipa gu o infection o timi ko tena nipa trim o mo abodam no e fa infection infection timi di nsuo ejira nipa trim na nam nani so emo ne nam nani so o mo nam ne ba bia etimi se o mrim o be ko ne aka jo se koku wan hwa de kon sa na wawu be pa cho blackity ma ya ba center ube wose bibi da yam ye beka tro say fa blood ma fa blood ni nyini anasa afa bo anasa ni dane be pa cho kitima ba santa uba ye tene wie kitima se kura de se se dia bruche for no o bagi kwa bruche se nya asem ketwa be pa cho enro no mba gini sei no ma de akọ obi kura de aye contract ono agi no no ade akọ be pa cho o ma ka kire se sa bruche se infection no do so kura tene Ghana ha o di ate ntimre bi ase kitima ba santa ya ma Ghana fonku ya pa ma wiase nyina because Nigeria for Togo for French for omunyina da duro so okrum a o mate se ta yare no anu oduru aba so aba wa Ghana kitima aba center onko na betimanya ta duro no eno Ofolisio yensem a kitima aba center ye ba ye ka no meka kiro se ha ba bia no betima firi na no aba obetima ka bi da me na meka kiro na se mo be de otimaka udim obede otimaka kitima aba center yenko na aba be ka kiro se sa yare we ya muwa na muwa no onu moduro na before 3 months no emo ni nyina o mtu nkosua enti before 3 months na mo ni nyina afiri oyudiem ama ho ato say ye HIV say ye hepatitis B say ye cancer anasa oxa bepacho na ade ba ko ni say sa ya lewe say kanwa Ofolisio ya le bia wo oyudiem bia wontumi ensama ne nsada agi say what to sa ya le na se se kanwa na sa ya le wo oyudiem ana se kanwa bepacho wiase ni je no nka ho infection no na infection tena wo so pa be pa cho be ma ni obada no kan because wo nsuo na ba no e ko aji ka yese o ti ase infection no e kan wa obi nkan kire se ayi ensuo infection nsuo na betuma ko gina wo yema bia wo nyinse abo nse sa nyinse ni nyina ye dey hokra na kitima na ka me be kono na che se wo mu a omuntumi enwu no nyina infections na yesa ade no obi ka se slow low spend come on infection it is obi ntimi nkum sa mo ani fru video na o ka kiro se obema infection duro na o kwaje 120 100 million obi a be pa che wa ha ho be pa che otimi de na se so ba kitima ho me ka kiro se ensa na obi benya infection ayi kidira na se blablo mo yare no e fa infection mo na wo ma aduro no e ko amwa no video mu no o mu dwane ko oblablo no ho o mu duro so o mu de o ma no be kan Ofolisio wo be ka ehun se sa ayi o de say kidi no se emo ane do ma no kokan na se wo de ko doctor na wo sika pra na ko to foforo ba dada na o munyi mfiri o burodi ni se emo ane de o ma no aka won kan kira o enti wo de mu no be sa ahye ho enti mo ane ni dada no wi o mo mra no na wo adwi ni so e pa cha wo ti media na se enti me sraw se wo HIV ana se wo infection se o mo wo sa problem no obi ani age o mo hu se na se nya kitima heba center na ba ye nim se yare we kra infection o munim o ti ase enti ye ka no na ye de number no tudwa ni asori akọ ye number no
0246 0246 91 47 17. Accra number 0541 23 89 and a 42. The police who says I way I bubo dinina, efasa cancer, appetite B, stroke, sugar, and it's no money in no no money baby infection a deba. And say a crowd to deny a sugar until a crowd to deny. Massa, me catch us all boy. I am fashion one on the womb. Kitima. What I say, but Brakitima ever sent a more drama and one out is woman in a moon and at all. I didn't think out to our house. What I say, says Stroke Achua. Now, over it, when you said Stroke in the Baby Breno, I will buy an idea to come one more at a fire fashion. Okay. A fashion Bubugua, a chance said. Kitty Mouse and Crank was free and offering. Oh, Santa Maria. Santa Maria. Your family to go. Your number is 0246 91 47 17. 0246 91 47 17. Santa Maria. 0541 23 89 42. Santa Maria. Now, of police own him. They say you're free a buakwa, you call Sepasigo. Okay. I want to have a janka crack. Sepasigo. Sepasigo. Okay. From Kayaka, who's missing Sepasigo. I want to have a janka crack or what? Who baby about open your baby and try it. A damn on what it will be a Kitima. And check it in my about na yen ya catch us a bar. Yes, you any man music and fancy butum. Open your juicy canon, say, some corner de day. And no question. And no question. And to cancer who a hennion who be a young was today. The pacho who take it in my head center. Oh, Bam Yasa, Yalia, my moana, or we didn't know who am my own or Yirishia in Susiana Mudino. Okay, yani Kitima Heba Center and na Ajutrim Komoi na Kitima Heba Center at the Panda Ton home. Now to the password ya nem fa baby a wote ho. Kitima Heba Center. O wadru papa metumi de ne ho dance anya dance ketwa. Na Kitima Heba Center no ono na time wa mrante hetiase no wo ba ha. Na mrante ne ema no maami bia ana baba wo bi ofiri wo boase na wa honhon wa bra na ne kidney no afeli na wotwe mienu pepepepe. Okay, Dr. Kitima ena wote ne nka no Kitima of Kitima Herbal Center papa no na wote ne nka no wo bo adwuma papa fa wo ha kodan no na wo mo amane e mankotote fa konya we so na machia new principal yedene ko dunkwa nursing and midwifery training college obatan yeso yo batan papa okọ ho nche wa yesi Mr. Ben Samse adwuma power boy no maami so to aso akono so asede teachers tutors na edi ne ho adanse no ano de ho na Mr. Samuel Kwakudwomo wo me am manager me friend me brother ho no ye adwuma sanso na father nso so e wo school ha je say omo keka ma amena dwuma ono so botai om papa okoye achi a na as a new principal no ye nipa emrepe mepeda na mababa besra na ene em so omo start omo week sensem no ntino nyame nhire omo so omo bo adwuma so saa wo ho na bibia enkotote emfa emma omo ba bi omo bia na niema enko emfa nko nanim ye free ho dia na Lion Central Police Station ho no Lion so mabua dem central for so mutie amode momoye ho ban ate kofo ni dinse mu na momma meboye ho ban da bia nyame nhire ofa saa na nyame ne ahonhom ne boye ho ban dada anti Lion nyame nhire no nuano maposi fo nyina wo central mo hwe ye numeri nyame nhire mo na onye mo kase pa ekozi se mo beye kase pa na yefiri hodia ye ko akoye nim kwagu ensem bebre ne ne asisie ensem bebre ne ne aba wo se yedi ho nkomo awo ne nanka ma medisi na okay fesi kwagu eti asama ne ka de medisi ane se
ya bɛsrɛ papa sɔfo ɛnyɛ ɔno nko sɛbe asɛm baako mfa bɛrima nsɔre nsɛm bebree bɛrima deɛ ɔsɔre a nsɛm bebree na ɛde bɛrima sɔre yɛbɛsrɛ no sɛ nadaroma yɛnyi ɔpemsoɔ mfiri saa nsɛm wei mu ɛnɛ ghana nsɛm na ɛda hɔ no wei ayaban asɛm yɛse wakɔyɛ sei ɛyɛ sika ɛna esusu sɛ wawisu anaa ansuo no wasɛe no anaa forest no wayɛ ne sei ɛna sɛbe mprɛduasa mmara ɛne ne idi I hope so lawyers ontumi nye nipa ketewa te yɛbɛsrɛ sɛ afutu sɛm na wɔde ma na ɛyɛ sɛ wɔtu ne fo nanso wɔnko ade mɛsrɛ sɛ yɛnyi ɔpemso mfiri saa asɛm wei mu because others ani masɛm ka no ɔkyranko obi ankɔka sɛ wei deɛ ba yɛ deɛ na ada na yɛyi wei ana wɔn tumfo ɔkɔka saa asɛm yi ni yɛnyi wei na deɛ ɔno nso da mu nso yɛnya ne dan ɛpamkyɛw pii wei deɛ mo adawroma mo ma akora ɔnwene ne ho ɛwɔ saa asɛm wei ho sɛ obi nkɔ so tumfo nan obi nkɔ pa akyɛw no mesrɛ wei deɛ mo adawroma mo ma ɔpemso ntena ne baabi wɔ saa na mmara nankasa no ɛne nipa koro ni sɛ mmara ne gyaa na ne de hyɛ no no anya na ne de hyɛ because yɛwɔ nkurɔfoɔ bi ɔmo gu mu a kɔmo nso abusuafoɔ bɛtumi akɔ so ɔpemso nan nanso wei deɛ mesrɛ mo kwaku ɛmɛbu no kura ɛwɔ kurom a ne yɛn nsɔre asɔfoɔ no sɛ yɛhunu sɛ bebree na adwuma na ɔmo yɛ nti yɛma yɛ adwene no nyɛ adwuma na yɛma ɔmo so mu sɛ yɛ aso ayɛ hyekyɛn wɔ mo sɛ saa concept no a mampanyini sɔfo tim bɛdidi mampanyini atam tim bɛka no adwene kyerɛ mampanyini saa sɔfo no onuru mampanyini no wokɔka ho adwene kyerɛ no a na ɔno deɛ ɔso onim mɛtwofoɔ no yɛyɛn ayɛ nuanom mɛtwofoɔ no yɛyɛn ayɛ wɔ faase baahye ɔwɔ ahodwemi wɔ faase ohumi da bi a ne di ɛsɛ fata ɔde ma me yɛka ne sɛ spirito mu ne ɔmo nyinaa yɛwɔ faasefoɔ yɛmmoa mo mɛyi so ɔmo nsa mfa mɛtia yɛ aberɛ a adeɛ a woyɛ nyɛ wafa nyame na de wo nam a obi yɛ ɔbɔne akɔbɔ nyame amaneɛ muti mɛtɛtɛ kurom ama yɛ saa nsɛmunu no wɔ ha sɛ wobɛtumi aka sɛ tia panyini bi ɔwɔ ba na panyin ni mom aye kom na wo so ya ade na nya ne ye beka bi kire ode a wudi o ye nipa kire obi anu aba se obo afu ye twa so ne kwakunsem bebere wa kire ya mfa ma ye beko sofu condemn metofo ye kan mrantie pa 30 akobrim sofu condemn ada ya so mo ye Philadelphia fo adum chedu amane wo mo na condemn akase etia papa adum chedu anti onwumire so le o makɔkye na berati hook bi o mo de jam man no ano edne esi da bay ede na condemn kan yentie ne condemn kan yentie om so adidi ni papa atam Kevin ya de ne kwan so condemn de no we ansa no waba condemn de no kan fa so fu condemn de ne bra o wi ana papa dum chedi ade na ade aba na afi ye koyanim Apostle Stephen Adum Cheidia. And I know me to say all can say. And your man not all now sorry on so buluno. Yes, Mudano. And powder. And a crew. And talking can't your man be. Yes, Mudan and Quao. Okay, cast on your man. And I'll see a movie anywhere made now. It be anywhere a year drew. It's we are here over fat. I think that's a disclaimer. Too quite sorry one of now we are now one call hospital and now would the draw so no jaifa echo fan near manner menya sure self the bit me abon the bit with the so boa body because so I can't say in your drew ni I got to say no on that me say me can't say drew on one let's say a group now Sompa FM and you one hole the problem you say me sorry no any problem me how am I was here on Monte Massey and say what's the ye Christos my yosun papa a Christos no time to so do ye for the boy I feel I would papa pie our best say Bonsam just ye any abonsam phone, ye my ye home. Yes, any problem. Your one a while, I can say, I feel the one in our way in a prayer, sorry, cry, and ya sorry. I say, who am I?
na nye wa na say asori wo di papa ba na ye di afi de wo so di nya asori ene na nya asori di ya ene na nya ma di e kofo ene no nya esi ayi no na wo twi mu na me te esi obi di Yesu mo ejari bi akohwe ni mita ho say ebe ya entimi oh electricity meter no and all the Yesu mo ja o chechire ya no di guade mu obi e dia ya ura bi ebo condemn de ne tietia o kire se papa dum che dia be kan se se Kristosum na ne ye som no enye ne kwan so no on na de papa aba kire obe chire kwampa which of course ye nyine nim se papa no chire no de bere bi atwam ye mu bi na asori eda yakoma so pa ye papa na asori because o ma collect teaching edini agina disa na condemn o kan se ye nyine ye asofo ne awo kan ye nyine agudem na se o de na ye chire de wo sa se ye movement enya asori chire de wo sa se wo akande bi wo a eboa ma obi yare an ho to no wa sa aba se no nyame tumi enye aduro ntu yare akọ hospital anu wo kire se sa na tie because powder untim goto powder mfa mebo wanim se ope favor na favor ma according to condemn ni teachings no asolema ni susu se atia papa no obu papa na bomfia na anytime bi obetrans ne kasa yem no e kasa fa papa ne na kade ho enti ombu afu papa dum twedi ate no nso be kasa ye ntie ne papa dum twedi akan ne yankotia wa obi aka bi ntira no condemn die tie yes hey Kais. God damn. Obi aka bi ntira no condemn die tie okay papa dum chedi aso ba kwaku kasa no wa chire ne kasa ansa condemn wo mi chiri ukura condemn metan wo pa condemn me mpe wasem dia mi hia wano wo mi nkomodiem na minim kwan a me do be fa so ena nani ba no ho so se me do be fa mra kwan so ena ono di ni nkomosei eno ma ne ma be hunu se ya papa bu afudie ne nipa kura ma ne bu afu na wo se ye twenwaso kwaku bire ni ntia mobo ye nya asole ba okoye video so on nam eye bofu oduru ho baabi aha na condemn ye na asole kwan ni nie ofa ha ekopie ha ekyekye dalation ni nya na nwumre na memma 30 akosom ye Philadelphia fo omukọ ye no so video ho ye mo ne ketu abi bire na tia ye de bat omukọ ho no so ye nkọhwe ne omaye condemn Ada sila mo da so ko e bo no ne mo no amo sa ne ama amo sa ne ama what in time ko no go bo no haya Sompa FM haya okay emene ninti mama ye pictures ni bi dia na asie omu wie no condemn na da ho no chama ye de hook abobbo ne mfia ma na chi na adufu za no ene ni tira no ho no change pictures ni mu content na chi no ye de hook abobbo amana de da moja na de da so sa no na utie ma ni bia wa chi na uye onyameduma e papa nso ye ni nyameduma ada na mama ni nya asomdie na da bia asem be kana asem ene ne ye keka ho ne ye course nti na watwi kwaku Asem esin no yebusa se bada be se nyame frɛ obi a according to Matthew wasi nhira no se ye o tan Kristo nti edi atro kan nsem bone Kristo nti eto so enti e bada be na ye ma ye nkura teachings se so obi ba no ne wonya adwene wo nyame som ho a e wo se wo matimi kobo no e wo se obi ne wonya adwene yetimi kwache no nani omo amu preach samo ni omo nya adwene Satan ada bia ye Satan ma ya me gogo bonsima mitwe da bia mudi mpapa atem mudi natem mu ba mu si Satan ye kromfo Satan wo yewudini Satan wo ma obewia mudi ni sembebere toto ne so ye mebu mu da ya nya mo hwe da ada na mudi ye ka bia trem ana mente sa asem we yase o
kwaku wo de fantom bre nam de enso kwaku wende se yemfa asidama twedi ampo nyankopon na makaso no onkasa omefa ne ma ne nkoma menchia police ni asai danso okay danso dia waye ko no okay sa police ni se Ghana police for nyate se na o man bibia wonye o so nda adwuma na na ede ogina so oye se no be o ayinzongo ho no police zongo but ayi baby o tagina pa waye ko kiti okay Mr. Danso baby a obi a o unwa o na samwa me chia o kwaku nim asama de bia na ye ka no edrume bia obi a wo kasa bia fa e bia no wo be komunim de ye ne yankase ye kwa asore no e bia wo be kom kura na papa ya adum chi kura na ono nsoma obi so obi enko bo obi muntie ne ye pa wo ye won krofo bi o mafa to won se wo ye lumba fan eti se o ka lumba asem a lumba nsoma na kura na wa so far as wa ka lumba asem ko ade oba ko take action e wo ho ye nre no so de to so tu bible kura ya ye kan wa asem se wo se bi ehu ahwan kwaku e bible kura nso so se mumma ni nyina mumu nyine kwaku dia na ewo mu ni se se wo hwe no ma bia sa mumma ni nyina mumu nyine na ye ka no edu mebi hon ma kwaku e edi enti na bible kan sa asem no Sompa nkemofo omo sun no ye on papa mo ye ohomadi a ye o different won se oma kuntokwa bi da ba ye nkwa Christopher we de na ye me kwaku no ma bi se me so de me ko jan ba bi ebi a me sofo pani ampa me gini di me penasem ne no ma bi a wo ye bi a me gini di se bi a wan konya se bi nyansani bi na ukodi ne sofo bi atemo a ebi a jimi ni bi ba da e ba ko take action me sofo kran so ma me etimi de bia na me kase edume bi na wo kasa hwe o kasa because wan hwe ye nyansani be ka che se be ba nja kase jai wan re jimini bi be den e de buo be pa uti eti de bia me ka sa de na ya de da ha bi efri titi wo mu de no ma ton no ma ebi ton mole inkuto hwan ni nyina ya nim obi ko kase dey sofu bi be hye nkom se mampanyini be wu a mampanyini so boys ni sojafo nti o monko bo asofo na na da be na me che o se ebi ko mampanyini o ba ko bo ni sa ni pa no wo be na mampanyini nsuma wo gogo mo ya we o wuntie ende wo wadwe na me da bi nya adweno we ade me no to ze e na obi adidi watam wo FM so na wate se obi akwa bu ni pakura odidi watam no na wa meka hwe a wo support na support kwakoi ena me che sa fe asem sa ba so ti ase ena papa no utie ne ka so hete nipa no ndi obi na me advice say me tie ye won se bu a me wo ka chem se asem wo che me kire madwan fa ho a betima kire madwan fa ho ye nyansam e wo kwa bi so ba obi so be ka se on do obekọ ni straight but your advice say sa no ma no sa Christopher nkwa we nkwa na kambom na we di we atem no emfa so obi ani so bible ko yo se mani nyamo nti ho ade na ye we bia na sa kofa ko ye nyame apata e no mo tam blog bi e di boy ye nwa o makunu kwa which is Ghana say be ka se fun di for ni akan sa rete sam e ti da person me kan nyansa Christopher ayeye sa no ma na ayeye se we ton we ye say we condemn we no ayeye enkemofo nwo mo sa nkemofo sa eso mo pentokwa ba o mo nkasa som na nkasa o mo som no hu sa se o mu ji ho chinyi sa we na ye ye be se ye mpanimfo yi mo daroma ye papa adum chei so no so fi se se nyo no na soma wo mo a o mra bonten because the akoso no e bi a condemn so wodi pa se bo no so na so ma no wa cha ko no so akohia wo bi awa sabe prejudice ameso mabo me pani etimi so me yesei akasia ne menen so ta se in akasia ne menen ketwa eti na me kasa bi wona wo ka ye hwe de because na Ghana no ebi ne de ne ye kan obi di obi ataba wo koka de se matwa mabo eti wan kasa di pa na wona mi yas na se so the way abesa kan was mafa because of it ye address ya de bi wa ha ye hwe so fu edi kan bo ni video yi obi papa ti fie won kan wo se awrade asoma asebla be kasa che no entu abe yi ni ji media ma no ono no ngofa metofo so meye wa ku wan ko kan kre wo sa de na o kan oni na na me che se asu ban na asofo no yere ba da be enti no sa no o mu nkom she nyina afa nipa ho
Ni amuka bia ye ni awurade se mo nka nkyere nkofo. Na ada na nkofo be ka kyem se na mo nya adwene wo we hu a. Wo dia mo bu fu so betia. Nti wo nipa na wonam no. Wo na se so hwe life ye wo kwa be so. Because no me wa eta. Onzu betuma bo awuram ye fa nipa tu pe ye bre na tia ye. Na afi yakwa peke course no ye fa nipa tu pe. Ya ha ni ambutu stopper ye tan o. Boy, hello. Hello. Yes. Bibi nti bi di be se kaka ne wo me kasa frem kan ba. Wo mo ba dada. E ba so ache yi. Yanko. Wo so na de ko me ni sa ke fi ya mo kan wa se bin ko na me kan ni. No, no. Le video ma me bi ase. So nyankopon ba akopa na yeso no dia adi ne ko so no eni sa ade ye so e wo san kaka ni ko na what time ni be kasa because I mean social media e de ko chiri am obi a hwe hu bi so wan kasa ko ya so de wo foro weso no na ko kan wa sama papa wate enti papa we di minimum hwe fra de the movement no wa da for name me si ya no mesre minimum hwe na yenti min ka bi mawo yesre na se ko pele sene 2 days na nya te won hwere a an bi so no na nya min hira obi aba hello hello yes sir nipa babo ko ni ka se pe so ko bian so mani ka nne ho bian so yo no kwa na ye so for Ghana so apon kwa no bo so adam ni na me tem eno the only evidence o kan wadwen achiro bi aka wadwen chiro bi ne yanko yanim ana evidence to aso apopia etiko sila only evidence yanko yeah hello nemo pesa mo frem mo mfa nche me wate bele na tia ye nkomo na de ba bele na tia ye nti mo mfa nche akaye last commercial se ye bona nya wo ba ne tenase makato so wo kurum ha unya sika totuo etoso tu aye adwalen haban wate ne nipa ye fun afutu ametim de agya wa no uhunu obi e onim habaman mu adwalen haban na afesu unya sika totuo nipa ye fun e makwase ye nku nyame nhira makra mo ye kokomuta so de ye ba pe Sida Worship Center e de ne wo beto aso nti jimere twen ye na Sida e ba sisi Sompa achedie 2025 yaba Bible say nyame sompa pa ne say obi ko wunyanka ene erusia mobo enu ti na Sompa 93.1 Kumase Sompa 106.1 Techiman 90.7 Enkransa 101.1 Takwa 98.9 Sunyane and Sompa 106.5 Accra yakabom se bronyen yebema enisia ene ekrafo edidi na yenko ayetimi age se wo beboa yen enti se ya anwa emmo tin tomatoes ntade mpaboa ye bia wa hyedada wonsan ehia enye ntade dada na emom de ye betime de ya che amano ayeye monfa meboa yen ne yefa mamobrofo ekunafo enyanka ne ewusia ebusuafo yefa ye hunsem na propose prepa obodu ponko mu ye nyankopon obeyiye wiye Sompa achede ekunafo ene enyanka ne so wo mu bediti se ye sika fatu ahomatrofo iso 0598 559802 meeting mu biem 0598559802 edia waso yetara 1 media anasa Blessed Foster bronya bosone ni bebodja trada na de mo de dom ye no ye de ama ekunafo yi mu amu ye bi afie etwemu no emu adanse de de mu amunim Sompa achede 2025 yabo Kwame and his uncle are almost here. Wait a minute. This one too, your friend Kwame. Wait. Sompa FM. As in the same Kwame again? Yes, mommy. The second coming. Into all this tension just to reintroduce that broke boy from Kaswa. Why would you deceive the family like this again? Now I understand the whole delay.